na yenya nkɔfa koko maaye no na nananom di konkura habai eni kuru dai eno ne efre no daha na kire ya koko baaye no nananom hunu se koko habai no ka du eta so na wotimi pam ne edu saa de bo da so a etimi di mfie du ansa na da na nyunu firi sa fe ba ko bia koko habai no ba ko pe na be pro afi ba ku bia koko na habai tra ba ko no so de ata so kono sa na ekopim du na ade na pam eduru se pro na afi bia se de nananu mo ekire mu no na koko ahabai no nsuo de nsuo babo no eda soro no olu na wi abo na nsuo tobie wa na de eda soro no na awu na pro enti ebebo so mfie du ansa na da na timi anwunu for meet child show and Moniguswa Moshe. Yasa banana nase, nana, the business nase. Ebeti Abakɔsɛm, yebeti benchiremu, yebeti edinchiremu. Any dear was say, Uye nipa, otiasia, usunya, Tibesuya dianana, nana bedia, Yabound champion, and necessary in so ubebre catch the until over 12 Jumedia, no over 12 Casaso, Ama, I require day, Asho, and I have a Benedict Chassie, and then a fire by a be free by a Benedict crown put in a kindness. Meda Seminia Nanano ma camp me ate Sabua kutipumpuni ni abua kodi asem Yen kanidi wonim na ye kan banyansa fo Obia ye kan kutipumpuni na me gidi se obia ni no Woye kutra wateta da ho awigina na saa kutre no onu ena panin bi ene ne yire abra bomu asetena bra papa no ware ye no de ne yire kope baabi akobo bra no omukwa hafu mem no kane so kona akogye asase a na obia ni ho a wa ye atakwa meda na checheretare kura si ho enu aka se mekwa mekotena minu anche enti nana no mokwa ne ye de dadua dukrom ihwedua biti se wonyina ye wodanan framo enua kase a wadukro pa kase no mu enana nanom ede ye wo mo sesen etena mu na opani ne yire kotena ahafo se ye kobo bra no ba bi o mukotena ye no o mukotena wonyina du pon kase bi ase hono om de ye o maso ye no o matena ye hono om hye wo muku ayase papa no hye afuo na se do no afinu mu pe ena ohunu se kode bi abeye denchire ebuo ewo wonyina no so papa no hwe kodi ni din no waye se bofo de onkum bofo enti papa no ene ne yire enya abotre ene aboa kodi ne tan na ni kasem ewo mu ni se esan se papa no waye bofo no wotuo na wantena hwe kodi so denti kodi nso anya na dwen se oni papa no betena wo ha obi am omutena ho asumdwiem se kodi no ko kire nam
no wodi ne bi kakura no agya to dua na ase na panin no ne yere ene ne manso afadi omo tena kyerɛ ebra o panin no ba ne mmerɛ yomu no na wo ba no de na wabo abrewa enti papa no ka kyerɛ ne yere sɛ enu ma me kwan na me nkɔ ware wo ba bunu foforo bi na wo mesom ye efiri sɛ de ebeye ne wiase bia ya wie saa bre o ma do yemfu o ma hweye ma nyina ma obi adiye nanso akora ne abrewa de wo mo da so te dua na dukuru mu ho ana kura dem kakra am sɛ o fa so wasem bebusa o ba sɛ wotafre opanyina no kakra nya sa nana mise won kasa yinu ba bia kyerɛ ma adwen kakra mpɛ wo ba mu bie mu ba bia o kasa okɔre no ene opanyin no etena yie na so okɔre no duru ba bi na ase sɛ odidi kura o kyerɛ aboa no wodi a na wagya bi de atofom ama opanyin no so nana ho mpɛ sɛ wo ba mu bie mu sɛ na okɔre nso na onim sɛ nana no so no wo saa awonko fa bi saa na ahono mbeso okiri mu kakra sense ni wagya bi so na gya no ndo ogya wa me na ogya to ba bi kwa ande no wodwene opanyin no ho ana ti beso hon na okiri mu kakra ma me ne yehwe ade yo eni na nafsu beto so yeah minua sade me kasa fo no bisani na sabe oya aboa kana ma ba onyini nwie ni afre no kukua aboa kɔde no esan sɛ nananu mu nim sɛ ntakra aboa mu nyina mu bɔfo panin ne kɔde na papa no nso no okura tuo no wɔto no wɔkwaye no mu hokum nam die na wanfa tuo na hwɛ kɔde no so no aboa no mu hunu sɛ wɔne panin ne ntem no ayɔnkofa bi abɛda wɔ mo ntem firi sɛ afi bia na kɔde no bɛ hwane nkosua wodua no so no behwane a kodi enso ohwane a gese daduanan ansa no wapie se wokɔpɛ nam abrɛ ne badi enti ebre bia no kodi no papa no hunu so wo bubu ma ba badua no so pɛ no wahunu sɛ na wo brɛdu enti bra wone ne hyehyɛ sa anhyehyɛ no wie no maame no ka kyerɛ ne kunu sɛ o so bɛware foforo a mahu sɛ ma yɛ mrɛ ye nantie mu ye didie mu ye nayem ye sodie mu adwuma yem kura duru se yakofuo mu abanwumre bi kura to da abrewa na mabre enti se oso be ware dia me ma kwai ko na ko ware hodenfo bra na o mesum ye na nani kasam ana ye ne se papa no nso adukuro mu ho a wote no wo ye emuadoma nyina bi wo ho wo dwai wo kurokuro wo mponche wo nkukɔ wo nkonfam na nso kɔde no ehwane adaduanan no no okɔpɛ duane abrɛ no ba papa no nso ayɛmu ɛwɔ kura hɔ no wɔnkyiri bi eni gese wɔno nso kɔsrɛ so baabi no akɔfa nam no firi hɔ aba na wɔba na ne mani di no wodi bi mmea na de aka no wagem efiri sɛ ade tia kɔde no oni bio eno ne ma yonkofa no ene papa no ne kɔde na yonkofa no ebetimu yi enti ekoba se enipa dɔɔso na ye dɔɔ kwaye no kɔ akiri na kɔde no nso afi bia wo behwane no afi de ekoba ense kɔde ni behwane afi ba ko bi wo behwane ye no na onyabu enam bia ni papa no nso ne yiri panna na kɔware papa no ware ne yiri kuma no de ne ba ya na ni kire bi na papa no kɔti wuye enua mu ena nifra esa be kan papa no enti na akɔye se onko ba bia na ye kwa wo bremu akɔde na batu no nkosua enti anopa bia no ne mma na kan kuku agya enti akese miensa ne akasi ani ni aso no ma so akokora ansa firi adukuro no mu ho edan ni ho adukuro ene ye de daha aboso enu wo mutimu na sabre na wo muti ho no nso kotre enso te ho bi otete adua no ho
enti ebra akɔde no ewu ye ohwane ye na nadaduana so okopaduane no ɔde nani fa asase no so no wa huna boa bi a ɔkɔkye na brɛ ne ba enti wɔtidua no so ɔdan na ni hwɛ papa no fie hɔ no no hu sɛ kotrɛ etare wɔ nyina no ho ozo kotrɛ yi de ɔnka papa no nyɛmo ahụ firi sɛ wɔn de mene nne wa ha ɛnyɛ sɛ ɛbɛya na mema no na kɔmunti mi dika kye kotrɛ ahomakyin di na kɔma mema na makɔsrɛ so akɔpaduane aba ebra akɔde no yɛ saa adwene no pɛ sɛ na kotrɛ nso ahunu sɛ kɔde no nyana ɔbɛkye no na anɔpa no nso ne yɛde wulma bɛtena igya ho a yɛde ne ntoma kuru me ho na ɔto gya awɔbrɛ mu edi ebra kotrɛ no hunu saa pɛ kɔde no dan no ho pɛ na kotrɛ di mirika kɔ gya no ho ɔkɔɛ no oluma de ne ntoma kuru no ho abɛsi ni na ase ɛhwa na kotrɛ wura oluma ne ntoma mu owura mu oluma no yɛ aboa bi na kotrɛ se agya emfame makɔde nyame makɔde nkyeme ne se wa makɔde ankyeme a mɛyɛ wayɛ na lusi ya pena papa ne tena ase kom na kɔde no nso abɛsi gya no ho wɔ se akora me no atena kyɛ unim sɛ die medidie ma behwani o me kɔpaduane abrɛ me ma na menya hunu de me no mbedi na no pɛ na me hunu sɛ kotipomponi ni bi ɛtaa wo nyina yi ho me bo me mu asesa me bɛfa na die no ma hu so adwane abagyae ho enti sɛ kotrɛ adwane ato awa afa ne ma me na sɛ de kotrɛ ma me na me de ne ma me madi anɔpɛ ansa na makɔpaduane papa bi abrɛ wo mu a mɛyɛ wayɛ na wo de me pɛ sɛ me bɛ mu kakra anse wo de akaba sembe kakra na oso wo be chirim kakra ma me de me pese me bisa ne se edi ka no me se be bia ekro no ensi de na mpanifo na nipa bi eka asam so akwese onyankopon yese se obi ekokro no ba obi timi ka sese nyame ne wa mama ni dia ni buada obi se nyame so jeme enti ebe wi ase no na wo mu enu mpaye no ase akoye ho no se de wo kan ya kotra se omo no ho bai ana okore so se omo no omfa no ma no na ensi de na se ya wa na na hanka wo be de kai yo wona na we de adama wo fa se wo hanka be de okode eje ketipempem sisi de eje obi aso be penya ye enti na to so na kire minua enti de ekodu ye ni se opani no frɛ na yire no papa no frɛ na yire pani no ema ne frɛ ketwa no se womra no wo mu masoru mu na onkoda mu nko adukuru mu ho nko ye no hu ye na pani no mu ane ntoma no mo a kotre frai ede ne ko na dukuru dan no mu ho honu obisa na yire pani no ma ketwa no pie ko obisa pani ne se man pani no na me no abob wiase bra nyina bi ye betena ha nso ye ne kodi na ti ha onu se ya ye mu akora onfa bida wahani no opaduane adi mponchi ni nwan na ne na ma ekurukuru ni nkonfam onye na adwene so obaki bi kotre adwane abeto amesesi yesese manfa na makodi obeye maye kodi enso aba sesem de kotre mana obeye maye enti wo no oba pani sesi emenya me ho dai he akorafo kan anya na ni chibua akorafo mienu ye kan no enye eni chibua enti ma menu esanse woni papa na woma ama o mo abobra na ketwa no ba wade asia na ne kunu kwoti yawu no woni ni ba enti no ohwehwe se kotre no hu ni mfaso enti papa no fa kotre ma kodi enkodi nti waka kire ni wura se na se yakure da na jo a kotre da hada ya damu kokwa haba ya de abo ya da so yi ya da na jo ana kotre juri gu ya so emaye nya sumdue kura na nti papa se be ya fa kotre ma no na kodi enya ya firi se kodi de ya ne na tena ha che anya hwe kura na se wa wu yokofa na mba odi ne bika ye ni edi
enu ntiminu a ma mpani de o kyerɛ na adwene kyerɛ ni kunu sɛ ɔmfa kotere ma no na kɔde enye wo ma efiri sɛ kɔde de odidi ne bika omunye bi fadi na kotere de wo sɛ wo mo na bra wo ma dada suo mu na wo dwiridwiri okan na papa ne da na yire na se no ɔse ne yekɔi okoye no sansa kitwa no so ba wade ase wone na anwo na papa no kɔte wuye na ni fraye enti ofra na yire kitwa no no ɔde to na anim sɛ maame asɛm akotra ka kyerɛ mi ni ɛna de kɔde nso abɛkani kotra sɛ ma amfana ama kɔde ɔbɛyɛ maye kɔde se sɛ me de kotra ma no nso a ɔno nso bɛyɛ maye enti wo me pasa me gye wadwen kyerɛ ansa na mahunu de mɛka kyerɛ kɔde ne kotra enti mu ayɛ ne sɛi ne yire ketwa ne ti hodin no ɔse papa me ba na ne ma mpɛna bɔ mo bra wie mo ayɛ mu nyuma me ba ha mu ɛwa ha nyina me die nim papa nam de mahunu sɛ me ba ha be mfie miensa ni akɔde be hwane no enam a wɔde ma ne madie ne de ka koraye kure di ma ne boro yaso nti sɛ be ye di a enka me de mesrew empapono ne nam hɔ no mirichie mema no enkonfem ni kurukuru ni yɛne anso enum aduane a kɔde die ma ne kwan na nka wɔn kyerɛ die wɔne ne ma be di ameyɛ na kotere ye waye na kɔde nso ye waye a ayeye mienu ani ayeye baako ense okan na papa no se me da ase oba pie kɔ enti papa no pie fira adukuro no saa betena agya no ho wabra no agya kotere wo adukuro no ne da mu hɔ oba no wade nsa to kɔde tiri so no ase kɔde ka wakoma to ye mahunu se kom de wo de akura wonye bi da me no tena ha bra na me ya branti a me ho oden me hu se wahwane apre kom da se kotere kura ne se wanso nim de mani aye mani huna de esi mti me ba ma nya dwuma me ne ma tete ha se nuafo se me wani kura na me hunu kotere ana me de kotere ma se je na no man kodi a emiu he mpapono na ne nam holu mirechie no enwanten no akese wo mu enketua wo ma wo ma nkokɔ ne aboyemu abi a wakura ha kɔde sɔre na kyere de ebe mi wo no ma na munkodi me na mama atumi no kɔde wo ma no wo ya che kom de wo mu kɔde hwe pani ni din obo na tabam no akyere brechie be ma baako ode no kɔ okoye one ni madi mi ya ne de ka no no asa gye mu abafom e de ese papa no wo safa na odie ebra enam no firi soro ba afom no kwansini ena kɔde firi soro ho esa ba agya no ho bio oba na pani ne to oba no ozo pani me da wase papa madiuni sade wadi mini se wadwene mi aboa kɔde me betena mahu so kuratuo mfa atuo hwɛ me so ntomfom me da wonfa nkyerɛ me so ma wutuo mpae womo wutiri mu pose obedi mawu na nne kom de me ne me ma no ama me ma adidi amia no pɛ no me hye obɔ se wani na afura no me bete ama wo nana krodium asimo panyine kan se abo pusa kakra asam no mwana baby a ekoro no mwana pa nti de di kan nka me sa pese mbisa nana enoma mienu anana so oboa me kakra ansa na yatoa so edi kan nana eka daha se na yede akuri da so me ka se me ya na me ne nkura no esua de kakra itibesa se akanfo Tete no omode baha omode daha omode nchanse enoma mu dia he na Tete wo no na omode bo edai so na so omode kuru mu dai eso eta de yankora no nso hwe pa ebasa na nkwa nti besa daha no na na be kire mu kakra biem afode mpesa bisa bisa na biem nsa na asem nsi na nso awanwasem ni da eye ni nti no besa bisa na se nia ema ni mienu eye adwenom de ma
papa no so say so you duru baby na say asem bi beto ye nimu a yenyi adwene emfiri nipa bi ho ansa na yo me da sina na beto so no wa kyerɛkyerɛ na onsemfo no so no na na so yi ano pepepe na na de be sese amansan hwe amansan tie o santi eni ye titi obi kan titi obi kyerɛ ye de ye obi ka kyerɛ nkyiri ma firi se ye nananum kan ye nenne yenye bi a ye nso ye kan de abegya nkyiri ma tete honi ye kan se da ha pa no na yenya nkofa koko maaye no na nananum di konkura habai eni kuru dai de omo de hyebese ne ya ne wodua ho ayesa nwunu mu konkura habai enu nananum ko tete ne akowai papa ye de ye kente ne bu no na yesusu empapadai na ye no esoro na omo ti habai no gu ho a no omo di wuruwura ne ye pam no se de ye bambu no obepam saa ko apam aba na omo pam ko nyina no ne ye bobɔ enu nti na mpanin si da hanuru ni fada yemfa enti obepam saa daha esansa de na omo ye ne yefrɛ no daha enti ntitifo mpanimfo si daha senduru ni fada yemfa enti obepam de eni dai no fa ebe yepe opam wi a afi na mema besomni apagya to dan so ne abie mu sekete se wote asie ye de beko ne ye de aba ye de beko ne ye de aba ye be wie no na kwete se de ye de bambu sabre ne ne enimu ade ye frɛ ne bambu enti eba ne saa eno ne ye frɛ no daha na kire ya kokoo ba eno nananum hunu se koko ahaba no ka du eta so na wotimi pam ne edu saa de bo da so a etimi di mfie du ansa na da na nyunu firi sa fe ba ko bia koko ahaba no ba ko pe na be pro afi ba ko bia koko na haba tra ba ko no so de ata so kono sa na ekopim du na ade na pam eduru se pro na afi bia se de nananum ekire mu no na koko ahaba no nsuo de nsuo babo no eda soro no onu na wia bo na nsuo tobie wa na de eda soro no na awu na pro enti ebebo so mfie du ansa na da na timi anwunu na saa de no ne yefrɛ no da enti mpanin se da enuru ni fada yemfa enye baha wo kan baha de na wo kan de body ahaba ya wo na tetefo posa na ye de ko sebe agana bia so no na wo kan we di ye daha jena wo ka kyerɛ pen mansa masem bisa no akaba ko nti edika no me bona ba so pa bisa ensem bia wo kan no me kra ma me ho edwiri me nti e basa na mbisa se wono sa no ma no osua ne hene sa bi o kasa mpanyin semwe etise yɛbɛba hɔ baabi osua tete abakɔsɛm ne mpanyin nsɛm nyinaa sɛbe yɛbɛba hɔ no mane ntoa ɔkɔdeɛ ne ketepɔmpanyini ayɛ a mpɛsɛ ɔmɛyɛ panyin no ɔdana no si a yɛbɛba nana so asa bobusa no nsɛmfo bebrebe wai na nantinse no ketepɔmpanyini ne aboa kɔdeɛ asɛm no sɛ kɔdeɛ aba panyin hɔ wabɛte nani awie na taba kan nete edi twa panyin nani so wode na taba kan nete edi twa panyin nani so na panyin nani ehunade na nani ate eno ase kɔdeɛ medawase senanka media nifra ene ebekɔwu medawase ansase watimi ama mahunade wo me nkɔkora abremu ɛhwa na kɔdeɛ ebu no mu na otukoi okoye no okodem mama na kɔfrɛ kotre sɛ mom kotre pie bra na kɔdeɛ didi amen wokɔ kɔdeɛ se akotre se me akura avede me no tena ha firi sɛ wo ba kwaye mu ha na wuyi mama de mama kɔdeɛ memma
na ehunti na kotre mpɛso obepie na bra kotre pie ba no ohunu sɛ kɔde abakɔ na kɔde anya no hwe no ɔka kyerɛ papa ne sɛ na yire ketewa no bɔ a wabɔ no kotre ho bai ama papa na amfa na ama kɔde enti wahunu sɛ na yire ketewa nso ɔne no nwoi enti ɔbɛma ne bɛma na awuo no asɔre enti kotre ma papa ni yi ne ntoma kotoi wadi ni du abɔ papa ni sisi ya chimprensa na ne bɛma na asɔre no ɔne ne yire ketewa na bɛwo Nana waso na we de watch them Mpanin Atena enti ebra papa no bɛma sɔre ye no ɔno nso da kotre ase sɛ wayɛ na ya etisa de free sabre na busua nyina wo fie wo munim sɛ ya te papa ne nka sɛ na ni afura wa duru ni mpanin fie so nti wayɛ mrɛ ni ebehuna na yere kuma ne nyim na binum susu sɛ hwan na ene wo ba no afafuru firi sɛ papa no obi anim sɛ wayɛ mrɛ na ho na papa no de nwene kasa bebuo no sɛ aboa kutipompo ni aboa kɔde asɛm yɛnka ne die wonim ne yɛka no banyansafo efiri sɛ ne yire ketewa no na wonim asetena akɔde ne kotre ne papa ne de atena kura na se hɔ akyɛ nanso esan dwuna wɔ dwene kotre ho nti ɛma papa no nso ne bɛwoi enti na mpanin se aboa kutipompo ni aboa kɔde asɛm yɛnka ne die onim ne yɛka no banyansafo wonu mu kyerɛ sɛ kasa bia nananom kaayɛ no ɛwɔ ne fare bae ene wo na wie yɛ nso yɛda mo ase ene Amammerɛ Ase sɛ wo panimu bi bu bɛ sɛ aboa kutipompo ni aboa kɔde asɛm yɛnka ne die onim ne yɛka no banyansafo a na yɛ me ene Mr. Charles ena teacher entwi bosi akon ye kanu oburu asiakon ye baba be chirim ho da chi bi amawo amwo oya hunu de no obi aka o se entwi bosi akon antwi a wo buru asiakon enti se mene mabadwafo yi ti ha na ye nyina mini ho Mr. Charles ni ho na ka teacher nko a na teacher boni tirimu ka sem bi wa bra ye ni ho ye be pie so a ye nyina betimi aka de teacher e kan ye no ye be kan na adwene ye muni ho ye ba e teacher se anano na sere ne bi da ha na sere na no de mo kosere no ba rozewu na se mo ba ye no mo ba mo hu se na da bi se no wa sere ne da ha ya mpa se mene na kosere no ye nyina be ba kasa no ba ko emma yemu bia no nko ahokyirem ensu bia na entesa enti ebra adom acha adwene na wie pobo a edi mu no ene mpanin se aboa kutipompo ni aboa kɔde asɛm enka ne di onim ne yɛka no banyansafo medamase nana yeso weda wase ti Mr. Chubosi akobo bi kacha nana ai edika no me bona na abaso ensemo a ene nana aka no kwasem ni ensemo mfi se wote ho a na okura ho dwiru na odwenwe se dai na saa Mpanin Atena otimi eka ne seye se de no o kyerɛ no wose ye Tete nsɛm na Tete nsɛm no ye nyina na yetimi ka na obi a ne betumi aka ne seye bibire so kura ye mpanimfo ekyɛ nana nana eka nsɛm seye no me bona baso nana ya ade o ya ade pa ni so obema bibire mpo akyɛ ne ode amayi ana nyame hyira o na mesome de wase pi na yenhwɛ eba etoso mienu na nana obi kan na nkwa wa kyerɛ mam ya hwɛ de eba etoso mienu Tete eba etoso mienu we ye kasasebe ebe no ne se
ye ko sonwede abeben saa bre na obeye sen eno ne eba ni se edi ho a person na eboa ye kakra na yehwe na video obeseti benim biem no akirem me da se Mr. Charles de wo ho no se mpanin si ye kwa sonwede abeben saa bre no na obeye sei ho Abakɔsɛm wo ho na de etie ni kasa bi a obi ne wo kana onimu asem numu dada no waka no kasa ko bi asi kasa ni trase kakra onimu muaya se ye badwam a wo de bema no ye nananom amiate ase se obia kana asase we so Akan mamu se kwaku Ananse Mpanin ne ntekuma ye nyina ye gitum sa Akan enwuma mu kyerɛkyerɛ no school mu nyina ze kwaku Ananse ba ne ntekuma na so so dem kakra na mpacho entesa na etesa ye kan say boaye se entesa mit Charles me dan ho aba me ba na be kyerem se etesa na se entesa mit Charles show manugu so mofe opanyin da bisa se wo ha o kire bem ene ebebi ho Abakɔsɛm a minimum yente da ene wo kirem nana teacher bisa question na wo ka se kokko Nancy Mpanin ne ntekuma ene teacher se etesa na se entesa je na wo ka me da se wura Charles obi kan kire o se kwaku Ananse Mpanin ne ntekuma no wadi atoro na nanum Abakɔsɛm a omu kan dija ye nso a ne ye kasa na nanum anu ne eni se okumantan ena ne ba ne ntekuma okumantan onu na ne ba ne ntekuma na saa okumantan na me kana sem no wo ye Anansesu eye kyemfu osu na sɛdeɛ mekyire mu a nipa nyinaa bɛte ase no wona watena dibimu amu Tete kwaye ase eni ahafo no de dodo na kanea ne nnua kɛse wo ho no sɛ wotu dua wafuom na ewu na bena no ehono ebiebie sɛ pɛsɛ wa afiri dua no ho a ya na boa ne hyemu ye tra o wa pratentena tentene te sɛ kyemfo apre ne yamnu de tra o ya boa opia wa hwe ya bɛka sɛ kyemfo enso onya kyemfo on sa boa ne afre no okumantan onu nanananom amya te sɛ oni asowo ne Mpanin ntekuma wo okumantan no eni asowo ntekuma pe eno okumantan ewuye edikwaku Ananse si aso se wo beware no na ntekuma hye nachi ketua bi na sɛdeɛ mpanimfo aka no yɛsɛ wo mpa ba no ma na wo mpɛ maame no wo mpɛ oba na ba no ma no dia maame no wo mpɛ no we said ya ba no man be ye wo bia no wo be man sa nso wani akwala ne ntena setena pa no oba ne nsunu sini ate ama ba firi mu aba na se woni ne ba no nkan nam so betimi dia awale gu aba enti Mpanin se ompe aba no ma na kire se ompe oba no kwaku Ananse di ohuna aso no odo no epe no gi ntekuma Tete no na kwaku Ananse ye sombofo kese a woye ha na oye sombofo kese a woye ha na se Ananse kogro mo ndo asono ko na okumo mu wande sombofo kuma asono
enti ebra oguso ye ne hana mu no ene kuro no a wotim te se mfire kuro mu enne eni ewura chaase adi ahia mu yi na yebebo kwaku ananse chiame na kom kase bi bai na enipa nya habai kura na yate awe na kwaku ananse yebofo pani a asono no woko oda sori anopa bi no ka kira so se won kan kire ntekuma no huru na nadwo ha kaniam won hata tuduro num na won twatwera na won mroto sa anadwo no mo bekwa hayo ne bia ne nyame akobo am wo manya enam bi abanu adi entekuma nso na so amanate ase se enya ne papa wa wo no ene kwaku ananse enti wane ne te no ye ne bibia ya ohwi na je akudie oni akoma enti kuma nso hwe ne husu ye enti wo maame bo na mane no ye we mu nyina anyumidwaase na kwaku ehye na akotade ode ko ha ofa ni tuo na enti kuma fa na precha esiye na aprecha no ye frɛ no kwantema aprecha na ye kofuo mu aboto na ya na ye de asan ye ko ho aprecha no se kana bofo yes duffel bag enya bag kesi bi bag kokoro bi na bi akorabo bi gum na tudro ni gum ahan bi abofo no ye bibi edam nti bo se duffel bag that sen ho kakra bi na nanum frɛ no kwantema adie bia wo kɔ ha mu a wo befa ti se wanyanwa wo tinwa na mpanin se wo kyere nwa no akyere habai enti wo fa nwa saa bɔtɔ na esen wo no mu na de beto enti ne yefrɛ no kwantema wo nam kwa so adie bia obenya no kwa bia na so crowdium teacher so crowdium yo teacher boss yako de na wo kan na na se kwantema se wo nam kwa ho na wo ti adie ti bɔfo nyanwa wo kwa ho na se han bi wo kwa ho a no what dia hye na preacher anim that is the duffel bag de na wo kan me kimedase Mr. Charles de me na me sabisa na na ne se say sa de no yenya ne di mienu ana ebi se ye ka apretwa no ana say na na so me ate ase se ne di ne ankasa de kwantema na sa apretwa no se no so efiri hene ana ye nyimfiri okora ana yo nana ene we de wasuma wie medase say ye ka kwantema eni apretwa tete na nananum nso konwa se ye kwapre ebra ye dane habani na wo pre na hunu se nwa da ho na otina na wato na atwene mu twa o ntina ma ebe frɛ no apretwa de wo befa no fom bia na wodi etotwene mu se wo ti ase na nananum de edini pa wo mo de frɛ no tete bre mu ne frɛ no kwantema eni obi bo nyumo so kwantema mi wo mu bi o kwantema mi wo mu bi o ye koto aba mesun soso yi kuso ya ba mesun kete betua abebe ye nsan ne yimi mu so hu se edu se yeso ya ba wi ansan ba no de wo de boto no hwie nsan gumu enyeye enti ye kotete ani afa egra ni ato kwantema onu aye koto abe no nu woso nseka aso nketechu aso bibia no abe ne ye nsan no ne yayi ni mu na waka Mpanin Sempa o tuwas nana endi de ekoba enze kwaku ni ntekuma ekonante hem o mu chini ya na de abachin no o mu hunu se wo mu abre na kwaku paja na ni wasere no so no o hunu se aso no edidi agia kunsu yesombofo dada o ma tuo no so pen ni wakum wo so no ade achi ekomu de agia kuni ntekuma nyina wo mu bansu na bibia nifie enti asombofo no o mu kum wo so no o mu pese o mu de bibi bedi dance e ma yehunu se wakum so na ne nan na ni yetwa ene de abafie abebo amane enti
ananse ni ntekuma ehini wo so no ne nan na esi form no edit wo mu apretwa no kwantima anum eba fie no mu beduru ahomache ne be no nan ne fa ba no onum no ena je akusi wa gbakura se du okwa hayo ba wa bre enti nam no ntekuma anya ho adwuma no wontwetwa binsi so se de ade be chen no ekoma de wo mache ombenye bi adie ntekuma wie nam no ho adwuma de si gya so ka jare punutu mu bam na bofo opie fie ho anopa no nsia ne se asem kese asi fre kuro ma himfie nana crowdium kakra me so betafu nana no kakra na se de betimi aka nse bia nana nso ne duam se maka ne yedi a menka ne yeso nana ebe kire mbu kakra nana we de obeto aso nana ya me pese me bisa biom ne se de o ka se osono no se yetwa ne nana kodi adanse na hono mba cha o kire mu kakra ho se osono ne honam bebrebe na ne nanko ana yetwa kodi adanse ne yentwa ne nsa na so ne honam baabi na ne nan ewo nkire mu kakra odi ntia wo busa kwesan me su kakra me de soso ne se me yebofo ma kongram matumutu me ko makrabo me na me peye atuduro me na me peye efe makum aboa so na wi na metwa ne nan a makuna wi a yese de se me de aboa so nan ne bedi adanse sebe adan samre no de amamre ne wo ho a wo se bomofo no de wo so nan ebe chirifie me dase se tete no obi de wo so nan firi hawo mu ba fie a kire se wakum so no eso no nya bepon wonya toteboa enti wo so no se iwu tete no ana ukum toteboa bia na dabo bia ye de sere kwa himfie no wo so no nka ho wo so no na mu mpai mienu aboa bia wo ye toteboa aboa ne na mu apai mienu abrechie wodwai nantwie so afunu mu se wonya toteboa ne na na ebom knama anya toteboa ne nan ebom santi wosono no onye toteboa ne yayi ni sere ede akwa himfie le mom se wodi wosono na ne ba fie a yenkum so na obede no watwa ne nan esan se wo ba wonyi sere mfa nkwa himfie nti wode ne nan no na eba enti ebre ode wosono na no twitwa si so twi mako ni niam nyina gu hu no ya befa gya akukwa himfie ono nso na ya kyen amehene wo mfire kuro mu ha omuko enu omunim sasem no omu kana no pa na nanka gya aku anya kwaya befie nanka nam no abawibi enti kuma tena nam no ho ano afira no pa na mena to sa abresi yete hai kwaku Anansesɛm no waka kire wo maame aso se enti kuma ebo wo maame aso Amanneɛ se mekɔ nam de makofra gye wo na fe de mintiye o maame ebufu se eje akuku kunye o ka kan se osono nam na bena na se maame se brefi bedidi a nananu mo be kan se yetena se fira no pa no nsu hunu kura obi anum bi enti de wo ho bi a mo nkofa mra enti ntekuma ko pia himfie ho no kwaku Anansesɛm bufu no enti kuma wura ho no chia egbo numu ase mema transio nananum o matwashi ye kan asem ni nyina age so kwaku Anansesɛm anyi so no osachi abio kwaku anyi so ena mpanimfo no ba ko bisa se na wo kwaku nyo ba na abegina ha wo chia are ni ye nyina age ne so na de onyi ne so ti akwala no chia ne mprensa so kwaku Anansesɛm Jesu abufu onyi so se yeso obisa ansa di asem akwala lu bie na no no ntekuma bie na no a wo ka asem na kire wo papa se nam na bene no enu wo ka kire wo papa se Ajanansie wasiye osi Ajanansie kwa so nwedi abeben sa abre no na obesei ntekuma enu ebisa ne papa kwaku Anansesɛm se Ajanansie kwa so nwedi abeben sabre no na be se kwaku Anansesɛm nim se wo so no nam sigya so me bamjo sa ha no de amammerɛ asɛm na ase pa kwa so nwidi ababin sabre na be se
Anansi mu aya ode mante kuma ne se ene na me beye se aben tuesi ho na bua so. Anansi mu aya ode mante kuma won chia ne ne nsuo mu se na me beye se aben tuesi ho ne bua so na saa nipa no mienu emu hwan ne yenyansafo. Nanti krodum kakra nana abose kosan o se saa nipa mienu ono ntakuma no ekoto panyin a o kan kasa kon no panyin so mo se asema me baya kan chire sei no emu de na yenyansafo teacher ready we asemwe akoye se de nananu mu kase besepani kunna aba ya tasiro be nyansafo no sana asemwe akoye bibi we ba no mise o chiremu wo mamuaye no wa hwe a eno so na asakofa nsem bibire aba se nyasa dia nka metumi aka se we de nana wadawroma aka akwara no mom ana mide meze di ka no oka nyansasem Mpanin kasa badwa mu na wo kasa ese wo kasa akwala no na mesusu se oka mpanin kasa wo ka kasa akwala no na nim nyansa na che se wasa kasa ti akwaku ananse nso a oye ne papa nam kasa besepan ntina na onsanti me kasa ani konna habai na kasa ni die wonim na sase subiem besepa ani konna habai ye tase ni die wonim na yenkase ye tase ni banyansafo firi se konna haba no da ho na besia haba da ho na wonim se we na ye besia haba we na ye konna wo be da odi nyansa sesa wo de hwempo duro be kwa akoya na ntaduro nti ya se besepa ni konna haba ye tase ni die wonim. Teacher jibede abomi o Mr. Charles I know the misa somewhere ba so na ewon papa bisa say ofa ebebi na o kan ho asem a anya no nko ampo esa ko biebie enoma bebre ni so ama ye hunu enoma bi meka se nana wa ya de nyame nhira no na onum bonso me da ase ya mitcha show na reformation se ntakuma akompani fofi ahemfie okoye no akoda de sesebe o badwemba wan kwa kaka ma me atu aduane anase de ne sogya so ma me sibedidi ofe ma me sibedidi no o ka sembi a ma papa ne so me ban asema waka sanchia we nkuan de ayemia ntina wo chia sanchie enama sogya so enwo asema na wo ka ntine saa de na jimo ayen Miko break up. Charles so na mohwe na eka intekuma ene kokwana sinsem ene de kofa so ba ye nya bebi se ye kwaso ndi abemben no sabe na be yesen na echirim na nasise ntekuma kwan view also so kwana okasa munye dura sabe ontimi nko enti mi de obose me se hwan na look sharp and hwan na kire se oye badwemba na se onim minka nyansa se de na wakana na ase obi a wakan panyinsem kakra ma panyin ti ase a meka se intekuma na bobre when it comes to common sense se be fi nyansa intekuma ya de kakra because papa no de se wanyini oya panyini so ana panyini so de akwa ye bibia betuma ya we ma ye bi pan se na opa kire enti se intekuma wa hemfie ho wachia na senchie bi momo mo no ha wonti ase obi anti ase etitu aso ochia ya obi anti ase no aje ku emanu mu ase sabre na
bɛsɛ abɛn tuesi ho ne bua so enti me misusu sɛ Kwaku Ananse wabɔ ne ba no ayɛmɔnwono sɛ wahu enka o sese sɛ woni akwala ne nyina kɔ ham na ya no anam fira wiamu na duru anwumidwa ase o sabre na mbɛsɛ ma ni hwɛwo na je sɛ kamaame no ɛwɔ kwan sɛ oyi bi de ma ne ba no wedie esan sɛ gya kuna pɛsɛ da ni tue mu ansa na akwala no benye biawe a wanye biawe ani nti wɔse sabre na mbɛsɛ abin tuesi wo ne bua so na yemu hwan enne sɛ ne ba eya de na efa onkanfo no abanumasem ani e ka no wahu de Ananse kowie nunti na meka kyerɛ mu sɛ akorafo ka anye na ni kibua Kwaku Ananse obi anim sɛ ne maye miensa furudotwe tikirinkire ne yankonhwea Kwaku Ananse ma no nunti Mpanin Ananse maye sɛ yebi kwasu amebi akwanyina enunti asɛm na antekuma kɔ kan no hɔ no de na ɛsɛbɛ nanso esan sɛ gya kunnim sɛ nam bisi gya so no nim kasa na sinti no yi na no sɛ nam bɛsa bintu esu wɔ ne bua so ɛyɛ kasa ɛsɛbɛ na ɛnyɛbɛ medamase asante kasa ne kan akan kasa ne nkyiremu ɛnoa mu ne ani meet Charles ehia wo so yi enim sɛdeɛ nananom akagya bia no ene de yenso yenim bia no yenwu emfa nkɔ nsamankyire yɛde akyiri begya enim sɛ yenim ni Charles ehia yi de ne wadoye miti Charles show na mohwe opanyin de bisesa kasa adena no asi ene yeba panyin na ase abisu nyansa Tete Abakɔsɛm na yesusu de anyini na enkyirima busaya enye bia yedai aka kyerɛ mu ticha ntwi enkyere yedi dwuma de ba na wiye eden sem bi na woka na yemfa wi ni si ha na dasene no ya sa hye bi me da wase ni edi kai ewo mise dwuma de so a wo so uguso ehyehyɛ na de wuye nyina no mise oboa ama mise amansan ate Mpaninsɛm ene mpanyin kasa ebebuo ene asem esebe sene opanyini di ka ekaye no mise enye wonko na mise dwuma na ase o ya afa ni mo mise sede be ya afoforo ebeti no ma bi a mise ekoso se di sikasa nti so di kai wa ya de sesa dwuma di si so afa to ho so a mise wo ye koso a na emwa ma ya so ya ka no mise ehunu ne na wiase no eko anu firi ho no mo a mise nana de bisese a mise mfiri kurum oho na nata akọ radio so pa ani amanfo okudi nkomo ekyerɛkyerɛ won ada bia na meka sɛ nana mi hu de menkamfa no ho isa mega sɛ me kɔ no ho anwumere bi o ka me nsɛm akɛse ebebuo bi a mekura no mente da na bi wo so amate na mennim sɛ saa no ma no na misa ni nkyire mu ne ade ɛteɛ na ka saa me gina wo saa ai se de ndiye naso no na wasa ne yɛhyia hai ensɛm a misa wode amaye sɛ kotiripompo yini ene kwade asɛm yɛnka no de wonim na yɛka no obenyansafo afei wasa ka anansene ntekuma de sɛ yɛkɔ asonwede abɛbɛn saa bre no na obɛsɛi misa adesua a afiri nsɛm mienu aba no kwasɛmini misa me abiema adwene mu pa kankan okode okotere ene opanyini no ene ne yere nom ade adwene a obi biara ma misa omu ekunu na omu kuru so fa so ama misa asomdwe baaye afi nam so ma misa opanyini so enya na aresa wo no ma bi mu no masua no ma bebre nana me bo waba so nana nyame nhyirawo onkoso a ma onim de eno so ma onyi nche na ne yenim no akoso a akyerɛkyerɛ ye Miki Charles me da wase miti Charles show na mohwe na de besese akyerɛ Mpaninsɛm yedi dwuma de besi ha na dasenne yesa hia masa nya Abakɔsɛm ene benkyire mu edin kyire mu ene tetensɛm atie na nkyirima beto ya yebusa wose die ntina yebusa be ya die ntina yeto sa din ya
saa Abakɔsɛm we kyerɛ sɛ ya wo so wonya bi ayɛ dɛn wonya bi aka mankyere ma ayɛ dɛn ɛde bi ato mu tirim me teacher so me da wo sɛ wohwɛ me